Mampakyɛw, wei deɛ ɛyɛ bɔkɔɔ but ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Yɛnkɔ. Eh, me kunu waree me. Wɔdi Mallam Ibrahim. Wɔyɛ eh, Maase Chief Limam. Wɔno na ɛyɛ a wɔdi anim na wɔyɛ asɔre. Na wɔwaree me no mampakyɛw, na awareɛ no mu no, memfa asɛm biara nha no te sɛ wɔntɔ ntoma mma me anaa me duane sika a ɔde ma me ɛnso me anaasɛ dan a wɔkɔ han ma me ɛnyɛ hwɛ. But ne nyinaa no, Wɔasɔre a wɔse wɔne me bɛda a gye sɛ wɔde ne kɔtea de afa me to. Nti wɔatrae me saa bosome mmiɛnsa. Bosome mmiɛnsa no, mese sɛ mede ma no a ebia na makɔnya asɛm bi a mentumi nsa me ho yareɛ. Ɛna mede asɛm no kɔtoo me papa nom nim wɔ abusuafuo no fie. Na wɔfrɛɛ no. Wɔfrɛɛ no no, wɔse ɛyɛ anokorɛ na me na mekaa sɛ kookoo wɔ me to. Na sɛ kookoo wɔ me to deɛ a, wɔde ne kɔte bɛfa hɔ na kookoo no nyɛ dɛn? Ɛnyera. Na mese wei deɛ wɔboa ɛnyɛ kookoo asɛm. Na ɔpɛ sɛ wɔnku me kwa. Ɛfiri sɛ ɔbɛya me asɛm biara koraa na ɔse na wonni hɔ, wowɔ hwan? Wonni obiara a ɔbɛba abɛka biribi akyerɛ me. Sɛ sikaduro na ɔde me bɛdi o, sɛ deɛ bɛn o maa mentumi nnim. Ɛna Eh, me papa nom se meyɛ agyanka, me papa awu na ɔmo na ɔmo di ani na woware akwadaa no, na hwɛ na bɛfa no kɔ, na yɛdeɛ yɛntumi nbu aware ano. Wɔse yoo wate. Wɔkaa sɛ wate no wɔkɔ fie no ma mpakyɛw ɛno ano no wɔkɔfa fom a na wɔfrɛ me, wɔse hello, mese hello, wɔse abusuafoɔ no na ɔmo bɛsie wo na menka nkyerɛ ɔmo da sɛ magyae wo na membɛware wo biom nso, bɛma biara nso ni hɔ a mebɛma no kwan na waware wo.